abusuafoɔ nnim na me ne me yere nko ara. Fine, me a wogye w'ani no deɛ wo ne wo yere nko ara o, na akyina bi asɛm ba a, ɛbɛsi dɛn? Ɔbaa no ntumi ngyina nsie wo a berɛ abusua nsa nyɛ dɛn? Nnim. Nti yɛka no sei no, nneɛ a na yɛka tu yɛn nyinaa ho fo sɛ mmarima no, mmarima asɛm na meka nti meka mmarima no, mmarima no woware a twa w'ani hwɛ w'akyi. Anyɛ bi anyɛ bi anyɛ bi a, wowɔ abusua, wowɔ ɔfaaseɛ, wowɔ nua mo, wowɔ maame, wɔ papa mpo. Sɛ wo papa mpo nni hɔ a, ɛsɛ agya bi wu a, agya bi te ase. Nti ɛtwa sɛ barima biara, Nyankopɔn to nsa mu twa w'ani kɔhwɛ w'akyi. Na ma me mmra mmaa no so. Sɛbisɛbi mprɛ aduasa, mmaa no bi yɛ adufuu pɛ. Mmaa no, ebinom, sɛ yɛkyɛ mu paa a, mɛtumi aka sɛ 60 percent foɔ yɛ adufuu pɛ. Barima no wɔ bi no deɛ, na wagye wɔn, wagye no ayɛ dɛn, abɔ so. Wɔmma obi mma hɔ, ɛɛ, barima no nua mma, ne maame mma, ɛna ɛ, ɛ, berɛ biara nso, barima no nkorɔfoɔ yɛ abayifoɔ yɛ dɛn, ɛma no. Ɔno ne maame deɛ wanyɛ bayifoɔ o. Ɔno ne nua mo no ɔmo abɛtena ne nkyɛn na bɛɛma no nsa wɔ bi na wɔɔsɔ wɔn mu no deɛ ɔmo nni bayie. Na mmom sɛ bɛɛma no hu nipa bi ba oo abayifoɔ ɛna me kɔɔ baabie sɛbi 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 mprɛ aduasa adiyifoɔ atipɔnkɔ soɔ no a aba no bɛka sɛ o Wo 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 kunu nkurɔfoɔ yɛ abu ɛyɛ abayifoɔ enti me kɔɔ baabie no ɛne ɛse wo nua wei pɛ waku ɛna asomasi pɛ wayɛ dɛ aku that time nso a na sika nni hɔ no deɛ na ɔma kwan ma abusua no yɛ dɛ ɛba but sika baayɛ ne deɛ ɔbaa no asɛm a ɔbɛka ne sɛ oh bɛɛma no nkurɔfoɔ nyinaa yɛ abayifoɔ because sɔfo bi asɛm a waka ayɛ dɛn akyerɛ no nti mesrɛ mo mmaa no yɛnhwɛ saa adeɛ wei na yɛnhyɛ no nso sɛ Wo ware a, wo ware abusua no nyinaa. Barima no akyikafoɔ no nyinaa na ayɛ dɛ oware wɔn sɛ ɛbɛyɛ a dabi no asɛm ba a, wobɛtumi akɔ fie, wobɛtumi de nnipa no ayɛ dɛ akɔ. Fine, barima no wɔ bi deɛ ɔnko ara wagye aka ntɛm, na asɛm baeɛ a, woretam no akɔto fie hɔ. Ɛsɛ sɛ abusua nso tam Barima no de no ma ɔbaa no, for better for worse, ɛsɛ sɛ wotena ne ho kɔpem berɛ a Ɔdomankoma Nyankopɔn nkwa a wɔde ama barima no, ɔbɛto ne nsa ayɛ dɛ afrɛ no, na that time woanya wo ti ayɛ dɛ adidi mu. Nti mmaa no nhyɛ no nso. Ɛwoɔ, ɛsɔ gu wɔn anom deɛ na ɛma wɔn ani agye, adaabɔ-nwoma bɛba ne deɛ na woredwane. Nti ɛsɛ sɛ ɔbaa biara hyɛ no nso sɛ, sɛ barima wei na me ne no tenaeɛ ara na berɛ a yɛdii deɛ dɛn ahokyerɛ ba a, Ɛsɛ sɛ bɛɛma no so wo continue na ayɛ dɛ wo toa soɔ. Ma me nka asɛm biom, mma no so anyɛ adeɛ. Mma no deɛ, ɛyɛ dɛ ya yɛ dɛ yɛ dɛ, nyɛ mo papa nka mo nnim wiase. Ka wiase nka wo bɛpɛ ɛdeɛn. Daabi. Dabi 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 kane no na me papa ni ebi nyɛ dɛ ebi maa dɛ nti sɛ sɛbi sɛbi mpere aduasa mo maame mpo ɛna ɛyɛ n'adwen ɛwɔ fam kakra ebia ne maame no menopause afa no menka sɛ obi a menopause afa no biara adwen wɔ fam na mmom ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a na y'adwen no saa saa nti ɛsɛ sɛ wo bɛɛma no Motumi, ɛ, ɛ, nkwadaa no, motumi gyina na moka kyerɛ mo maame sɛ, Daabi, mama, deɛ, deɛ woyɛ no nyɛ. Tena dada ho. Saa. Tena dada ho kɔpem berɛ a Ɔdomankoma Nyankopɔn bɛto ne nsa ayɛ dɛn? Afrɛ no. Enti nkwadaa no nso nhwɛ yie. Adeɛ bi a wiase woyɛ no, mepɛ sɛ atiefoɔ tie sɛ, adeɛ bi a woyɛ biara, karma bɛtua wo ka. Adeɛ a asase yi so woreyɛ biara no, karma bɛyɛ dɛ? Ɛbɛtua wo ka. Nti na Bible se, Nneyɛɛ nyinaa na Nyankopɔn kyerɛ a ɔbɛbɔ atemmuo mu. Dabi, nipa pɛ o, bɔne o, wobɛbu ho atɛn. Enti deɛ nipa yɛ biara, nipa nyɛ hu sɛ akatua bi yɛ dɛ? Ɛwɔ hɔ, na akontabuo nso yɛ dɛ? Ɛwɔ hɔ. Okay, authentic mama ɛno no ma me yɛ nna no ase na abusua ka ma me dwumadie no w'aso gu so a Wotie no, yɛnkɔ dwa so mmra yɛnyi one or two eh, product bi mfiri hɔnom na kyerɛ sɛ yɛnsan nso mmra. Yɛgu so yɛredi nkɔmmɔ. Eh, Mugabe, Wafia. ah, Akwaaba. Ah, me Josu Obi. Pacho biribi abɔkɔ. Ade experience na hwɛ yie. Ebi yɛ kama kama paa. Okay. Eh, bɛɛ mo sɔ authentic mama ti ahoɔden wɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wow, wow. Mede de na na nkɔre. Ma memfa akwannya yi so na menkae atiefoɔ sɛ dwumadie a yɛdie, wokɔ YouTube a, Ɛretwa gu wɔ hɔnom dendeenden. Katakyie FM TV, Katakyie FM TV, mepaakyɛw, eh, wokɔ a na wa subscribe de ama yɛn, na wo nso so, eh, dwumadi a yɛdi ne ha biara no, daa ne daa, wo nso so woanya bi ayɛ dɛn ahwɛ, na biribiara nso atumi ayɛ kama. TikTok so, yɛwɔ hɔ, Katakyie FM. Very necessary Yeah. paa. Me Gabi, yɛnkɔ. Yɛkɔ dwama so. Charles Town Company Limited sɛ mefa nto anim sɛ wowɔ bi na wopɛ borɔ so papa de di dwuma ɛwɔ fie a, ne nyinaa ɛyɛ Charles Town Company. Mepakyɛ, nyɛ no nko, ɔkɔre aboɔ ne anwea nyinaa ahodoɔ no nyinaa bi. Mepakyɛ, ebi wɔ sɛ ɛyɛ dust, sɛ ɛyɛ stones, ne nyinaa Charles Town Company sɛ mefa nto anim sɛ ɛbra no so yɛ a, ɔbɛbɔ mmɔden na watumi ama bi na deɛ nso de kɔdi dwuma nyinaa no, biribia atumi ayɛ kama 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 paa. Saa nso na wɔsɛ menka nto sɛ trucks ahodoɔ no nyinaa nso no, ne nyinaa nso ɔde maahan, sɛ ɛyɛ bulldozer, sɛ ɛyɛ excavators ne deɛ ɛkeka ho nyinaa, anwea cars ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa, ne nyinaa no Charles Town Company sɛ menka nto sɛ ne nyinaa no ɔde ɛɛma ahan, nti nso wobɛtumi aba bɛgye bi na ɛkɔdi dwuma. Mepakyɛ, mo mem Sawmill Junction hɔ. Saa nso na mem opposite Star Oil hɔ, ɛhɔ nso wobɛhu. Saa nso na kyerɛ yɛ ase, wode w'ani akyerɛ ɛnɛ bɛhu kwan no, wode w'ani akyerɛ kwan no sɛdeɛ wokɔ kyerɛ yɛ ase nokorɛ ma se hɔ no, mepakyɛw, ɛhɔ nso wobɛhu Charles Town Company Limited hɔ. Mepakyɛw, wobɛtumi afrɛ mpanimfoɔ 051 0541 03 3659, 0541 03 3659. Mepakyɛw, hɔ ɛna wobɛhu Charles Town Company Limited. Leeds Shop sɛ mefa nto anim sɛ mepakyɛw, wowɔ bi na wopɛ original body lotion paa deɛ a, mepakyɛw, ne nyinaa ɛyɛ ma so. Saa nso na ɔyɛ lotions, deodorants ahodoɔ nyinaa, perfumes. Mepakyɛw, nkora body lotion, wɔwɔ akora foforɔ na wopɛ biribi na wode nku bi anaa samina bi na wabɔ mmɔden na wɔasiesie akora no ho, ne nyinaa ɛyɛ Leeds Shop. Mepakyɛw, bɔ mmɔden hwɛ wɔ. Mepakyɛw, body splash, hair creams, rolls ahodoɔ no nyinaa no, mepakyɛw, sɛdeɛ ɛyɛ UK product kama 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 paa deɛ a ɛna wɔhwehwɛ deɛ a nso, ne nyinaa ɛyɛ Leeds Shop. Mepakyɛw, ɔmo wɔ Ɔboakwa Police Station dada no nkyɛn hɔ, ɛhɔ ano. Mepakyɛw, Scap Pharmacy hɔ, ɛhɔ nso wobɛhu Leeds Shop. Mepakyɛw, sɛ wopɛ nkyɛn mu a bom deɛ nso a, mmɔden afrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0208 161032, 0208 161032. Mepakyɛw, ɛhɔ ɛna wobɛhu Leeds Shop. Mepakyɛw, frɛ no na wɔmmoa wo. Mepakyɛw, Olivia Enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ mepakyɛw, wopɛ bɛ akɔ product nyinaa, mepakyɛw, sɛ yɛne nsuo, ɛyɛ ne drink ne nyinaa, ɛyɛ Olivian Enterprise. Mepakyɛw, ɛnsa ne ho nkɔ baabiara sɛ bɛ akɔ product nko adeɛ a ɛyɛ nsuo ne drinks ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa deɛ a, mesrɛ wo, Olivian Enterprise sɛ menka nkyerɛ sɛ bra na papa no nyinaa no, ne nyinaa ɛna so. Ɛhɔ nso ɛyɛ atufoɔ mmoa. Mepakyɛw, wobɛtumi aba metu bi akɔtɔn akɔnɔ bi nso, wobɛtumi aba abɛgye bi na kɔdi bi wɔ ho fie. Mepakyɛw, ɔmo wɔ Ɛboa Kwamoakuro na Kisa Junction hɔ na mekyerɛ mekyerɛ Fitam Junction hɔ, ɛhɔ a ɛna do Olivian Enterprise. Mepakyɛw, me number nie: 0249 918491, 0249 918491. Mepakyɛw, Kɛntini Herbal ase menka nkyerɛ sɛ wohu ne honam no nyinaa, yareɛ bɛn na ɛtetew, yareɛ bɛn na ɛdi nkɔwu, mepakyɛw, twɛn ɛma yareɛ no fa wo nkɔhyɛ asamando ansa na ɛde aba Afɛde Community Hospital. Mepakyɛw, daabi, ɛnyɛ ne saa, na mmom tumi ka kɔ Kɛntini Herbal. Mepakyɛw, sɛ wohu ne yareɛ ɛne ne so yareɛ deɛ, mekyerɛ wo nyinaa ɛyɛ Kɛntini Herbal. Mepakyɛw, wɔsi woyɛ obi na heart attack ɛgyegye wa, mepakyɛw, mɔmɔden abra. Mepakyɛw, wowɔ bi hyɛn bi na sɛbi ɔyɛ abɔdam kakra anaasɛ ɔbɔdam koraa ne saa, mepakyɛw, wode mɔmɔden afa no wura, sɛ ɛyɛ stroke, typhoid, infertility, menstrual disorder, cancer, HIV, sciatica, yareɛ no bi dɛdɛɛdɛ no ɛsɛ ɔto ase a na abɛ wie ɛwɔ ɛyɛ onantiri no, mepakyɛw, bɔ mmɔden afa bra, yareɛ kankan ne din dɛdɛɛdɛ. Mepakyɛw, asthma, sickle cell, diabetes, hepatitis B, mepakyɛw, prostate enlargement, mmarima na sɛbi yɛde rɔba ato wo bɛrima mu, mepakyɛw, mo mmra na Kɛntini Herbal ɛyi ne nyinaa firi hɔ. Mepakyɛw, ɛyɛ bɛrima a awerɛhosɛm na wotena no de rɔba ato wo bɛrima mu deɛ a, mepakyɛw, yɛ bɔ mmɔden a na ɛbɛpiem ɛwɔ Kɛntini Herbal, yɛbɛbɔ mmɔden a ɛyi afiri hɔ na biribiara nso mmarima sɛm no atumi agyina brɛn, wɔatumi abɔ adwuma nneɛma a ɔmo piafo. Mepakyɛw, Kɛntini Herbal ɛwɔ Afɛri, ebi wɔ nyɛ kyerɛ nkaare baabi ɛni kwan so no, Pentecost asɔre dan nkyɛn, ɛhɔ ɛna abom Kɛntini. Ɔyɛ adwuma firi Ɛduraba nkɔpem Kwasiada anɔpa 8:30 kɔpem anwummerɛ 8:30, na ɛsɛ 24/7 ne ɔmu na ɔyɛ adwuma. Mepakyɛw, mma na Kɛntini, frɛ no ate na ɔbɛhwɛ ɔwɔ awɔ tu 0243 288 647, 0243 288 647. Okay, Ogabi. Wọ́n first batch. Ah, meda ase. Second batch. Mɛsan so aba bio. Kɛntini si mɛma no la. Saa bɛbɛ. Oyi tu bɛ ni fi Ah, ɛbi monkɔ, monkɔ. Ah, na sɛ bɛ bɛ yɛ a. Ɔfa bɛkɔ bi ana? Ɔfa. Ɔfa ni ɛyi. Ɔfa ni ɛyi hwɛ. Ɔfa de ɔbɛ yɛ. Asɛm bisa na bibisa. Ɔfa de ɔno. Ɔfa sɛ ɔnyɛ bɛɛma. Ɔfa mehu deɛ mokɔyɛ na woamekɔ bi. Saa o. Ɔfa de ɛbɛn mu paa. Ɔfa de ɔno. Sɛ mokɔbɔ afɔdeɛ ahwɛ nyanka deɛ amekɔ bi. Saa pɛpɛɛpɛ deɛ. Meda ase. Kama me dwumadie na w'aso gu so a woretie no. Enti abusuafoɔ, ah, saa pɛpɛɛpɛ. Eh, Apostle nso wɔ ha, General One, General nso wɔ hanom na eh, menkɔma no akwaaba na yɛntoa dwumadie no so. General. Akwaaba, mepakyɛw biribiara bɔkɔɔ deɛ? Ok, yɛda Nyankopɔn ase. Yɛte wo nka akyɛ kakra. Kasa no mma saa, nka mebɛka koraa, mma. Ok. Ah, kɔhwɛ authentic market. Ok, wate aseɛ. Yo, na. Sɛ nkɔmmɔ a yɛredie no, wodi akyire? Medi akyire paa. Na woka biribi kakra fa ho na yɛtoa so no, yɛnyi mfiri hɔ na berɛ no. Meda ase. Mekyia atiefoɔ nyinaa ne ahwɛfoɔ nyinaa. Mesan fa kwan yi kyia ɔbaa Abi. Ɔtie obi atum wafrɛ yɛ fufuo special. Ɔtie nti manfoɔ ntie nkɔ hɔ na biribiara nyɛ fine. Ɔyɛ good. Mese da Akwadako. Ɔbaa bi ɔbaa bi. Serious paa. Na authentic mama ɛɛka asɛm bi na ɔka asɛm bi na m'ani gye n'asɛm ɔkaeɛ no ho. Ɔtwaa twaa. Ɔbɔ mma no akyi. Ɛbɔbɔ mmarima no akyi saa pɛpɛɛpɛ. Awareɛ yɛwɔ me ex wife. Okay. Me ex husband. Saa. Te me yie. Enti me bi kasa awareɛ nti wɔbɔ abusua koraa. Obi nso aware a, bible sɛ ɔbɛyɛ honam baako deɛ, ɛndeɛ nokorɛ. But wonni ka sɛ awadeɛ so nti no, wonyɛ abusua a mobɛba wiase ɛte nkwanta a moapra. Awadeɛ deɛ ɛbɛ separate abusua ntam no, awadeɛ no sɛbi sɛ ɛnwie pɛyɛ, na amanneɛ so mpa mu da. Obi sɛ womfa wo nkyɛnse nkɔ abusua no nkɔpɛ aduane deɛ. Obu sɛ ɔmfa ɔman dodoɔ sɛ ɔmo nhwɛ mma ma me but at least asɛm to abusuafo bɛyɛ dɛn bɛba Bɛboa wo. Wamma wo mpo a ɔyɛ dɛn ɔbɛba Obi kasa na sɛ me kunu yare a me na mɛtra ne ho ampa Obi nso kura yare na ɔbaa no gya agya no hɔ akɔ ɛno nso ɛ Ebi ne deɛ aba yi ɔho Mmaa no bi wɔ suban mu hɔ nom asɛ sɛbi sɛ ɔmo hu sɛ Yɛ yɛware bɛɛma no a na ma maame ɛka sɛ bɛma no agyapadeɛ a na ɛno nti ɔbaa no Wagye aka wagye aka nkyerɛ nso. Ɛnyɛ ɔmma obiara kwan mpo ne wabɔ awura mu. Yes ma me nka nkyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ wo ne kunu bɔ bra a obusuani bɛtumi bɛgye ɛyɛ fact obiara bɛgye ɛyɛ wo ne wo kunu dea na mmom no ɛnyɛ adeɛ ma manfoɔ no hu ani ma ho sɛ wagye abusua nya ayi wo kunu agyapadeɛ abɔ so ɛno manfoɔ ni ma cause ɛba saa wɔ na sɛ wokunu obi a obi tu wo kunu a na wayɛ ma ama biara Ato no. Agyapadeɛ bi a kunu fi fie o ɔyɛ den o ɛyɛ wo dea. Ghana mmara ne sɛ wo ne wo kunu ne wo mma dea. Sɛ wɔn nnya awadeɛ no nko ara deɛ a, ɛɛ wɔn kunu firi mu a, ɔbaa no firi mu a baako dea ɛne mmɔfra no dea. Ebi ara so mmaa no na ɛyɛ de ɛɛ Ah, sɛ mmaa pɛ sɛ mɛma sɛ wɔn nim sɛ ɛyɛ den a bɛrima bɛwu. Yɛn mu nyinaa mo biem da. Wonni hɔ a ne me ne wo bɛyɛ bɛyɛ dɛ. Nti sɛ yɛafa yɛn ho adwene. Yɛtwa yɛn ho si di. Yɛn mu yɛn mu yɛn sɛ mmaa no. Bi wɔ hɔ a nyɛ yɛ a wonni hɔ a me ne nkwadaa no Bɛyɛ dɛ. Before faako ɛna na yɛde ka kyerɛ sɛ baabi a ɔnam kra kwan so da biara yi wonni biribi hɔ laki ni hɔ yɛ kaa o ɔsi biribi wɔ ɔsi na wonyɛ yi samase krataa wɔ ɔsi hwɛ Ɔbɛrɛ ku. wɔn na wo baabi ate gyaale ɛsɔ gas a wobɛ bɛ gyae ɛyɛ bi ka ma mi Obi atan me ne bi afuro kuroku ebi ka baabi a ɛsɛ no ɛna ɛna na mi na mi enyina kyɛ adwene wɔ mmaa no ti ɛbɔ fɛrɛ kɔ Wate aseɛ? Enti agyapadeɛ agyapadeɛ deɛ wonya mo de ne mmɔ no ɛnyɛ adeɛ ma asɛm bayie bi a wɔn mu nsɔre. Okay. Sɛ obi wɔ hɔ a wonya ɛnyɛ bɛyɛ ne sɛbi sɛbi ɛsɛ obi wɔ we na ma na Ɛyɛ a wobɛyɛ no. Ɛyɛ na ɛbɛ yie. Pɛsɛnkunya ɛbɛ yie. Okay. Ɔtan ɛbɛ yie. Okay. Amɔyɛ ɛbɛ yie. Mate aseɛ. Wate aseɛ. Ba ɛbɛ yie fɛ sɛ ɛbɛ yie ɛbɛ yie ɛbɛ sɛ ɛbɛ ɛbɛ adeɛ ɛbɛ yie. Baako nso abibifo bɛ yie deɛ ɛbɛ saa deɛ. Okay. Eti deɛ ɔbɛ yie yie a ɔma ma papa yi na ɔfiri abusua ɔne abusuani bi ankasa ebi ba han ebi ba kei ebi ba kei na asɛm na ato yi. Ɛsɛ abusuafoɔ ankasa wɔn poma. Ɔmo nso bɛyɛ ama. Wobɛyɛ dɛn? Ɔ, enti mɛma no, mesrɛ mo, ɛnyɛ mama, mmaa ne mmarima nyinaa, mesrɛ mo ware a, abusua no, ɛyɛ deɛ a, wontumi ka sɛ abusua bi agu afu kɔto ngu so, nanso ɛfa bi no, twa w'ani kɔhwɛ w'akyi. Ok, meda ase eh, abusuafoɔ, Apostle anaasɛ General One ɛna wotee ne nka no. Sɛdeɛ da biara dwumadie a yɛdie yi, ɛbɔ du baako pɛ mu pɛ, ɛsɛ sɛ yɛbue line no ato muo na wo nso so woba muo no. Mepaakyɛw, ɛberɛ aso nti yɛredi nkɔmmɔ, yɛredi nkɔmmɔ deɛ, nanso wobɛtumi aba mu na wo nso w'adwenkyerɛ a wofa dwumadie ho atumi de aba. Number no yɛ 0594212823, 0594212823. Nkɔmmɔ a yɛredie nyinaa ne sɛ, yɛ papa panini baako na ɛnnɛ deɛ n'awerɛhosɛm a aba. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔkɔwareeɛ no, Nyankopɔn dom no, ɔno ara nso na ɛkaa, ɔse Nyame andi no aborɔ, Nyame too ne nsa mu. Na to no a Nyame too ne nsa mu no, ɛkɔyɛɛ biribi sɛ wantwa n'ani ammɛhwɛ n'abusua koraa, mmoa biara ankɔ amfa amma abusuafoɔ no. Abusuafoɔ hia mmoa na wɔba no hɔnom a, na kyerɛ sɛ wayi n'ani de ama wɔn. Ɔmfi ne yere ne ne mma nko ara. Nnɛ yi, yadeɛ abɔ papa yi a papa yi gu hɔ nkɔ ɔmma, ɔntumi nyɛ hwee. Ne yere kyerɛ sɛ wako biara, wɔntumi nko, enti wabrɛ. Nti ɔne ne mma, wɔasesa papa yi de ne mma abɛgu abusua so. Abusuafoɔ nso so kyerɛ sɛ, deɛ wonyaa wo sika a wodiiɛ, ɛnyɛ wo ne yɛn na ɛdiiɛ o. Enti no yɛ deɛ, nka ɛbɛyɛ koraa abusuafie no koraa yɛmma wo ntena mu but nkorɔfoɔ ano bɛ, wɔama no dan a papa no da mu wɔ abusuafie deɛ, nanso so mmoa biara nyɛ dɛn ɛmfiri baabi mma, n'adidie mu ne ne nsu nom mu ne kyerɛ sɛ n'ayaresa mu no ɛyɛ den. Enti wafrɛ sɛ adaworoma yɛnka bi mfa mma no. Ɛno ho nkɔmmɔ na yɛdi. Nti w'adwenkyerɛ ne w'afotuo a wowɔ de ma abusua no, na sɛ wowɔ biribi nso so a wobɛka akyerɛ papa na next time bie Nyankopɔn ma no akwanya biem a, ɛna ne yere no nso no, deɛn na woka akyerɛ no? Ne mma no nso so ayɛ mfomsoɔ, wɔn nso wobɛka deɛn na akyerɛ wɔn? 0594 21 2823 0594 21 2823 Wobɛtumi afrɛ, wofrɛ a yɛbɛfa wo na biribiara nso atumi akɔ so. Ɛ, ɔfa. Ɔbɛfia. Ɛɛ, sɛdeɛ meka no, wohu sɛ wiase deɛ, ɛsɛ obi fom a, obi mfom nyɛ dɛn? Obi fom a obi mfom nwa. Obi mfom a obi. Enti sei no, abusuafoɔ nyɛ Obi fom a obi nyɛ dɛn? Obi fom kum a obi mfom nwa. Dwa, yeah. Enti obi Ɔfa na ama ma yɛ. Enti obi rekɔhwɛ nkwa a, Ama ma yɛ. ɛsɛ obi mpanyinfoɔ sɛ. Ɔbɔ pɛn gu fie akokoafo mmoafo nyinaa. Obi fom kum a obi mfom nwa. Nwa. Enti no, ɛyɛ papa yi, wagye atom sɛ wayɛ mfomsoɔ. Enti sɛ abusuafoɔ nyɛ dɛn? Enti no, srɛ ne yɛresrɛ sɛ, sɛ yɛnsrɛ abusua nti na wɔde aba sɛ yɛadaworo ma yɛnka bi nyɛ dɛn mfa mma no no. Enti yɛnsrɛ abusua no sɛ seesei no, deɛ aba no, wɔayɛ adeɛ bebree kyerɛ sɛ me me koraa na ɛyɛ den because me me na meyɛ bi a wɔfa aseɛ no koraa a, wɔamfiri me a, ɛdan koraa mpo a anhwɛ koraa abusua no mu yɛde bɛma, anhwɛ koraa a mɛsɔre atia sɛ me meɛ mfa mma. How about sɛ woda hɔ a mɛba abɛsa nsuo yɛ dɛn de ama wo sɛ nom anaa mɛnoa aduane ama wo sɛ di. Ase no sɛ Enti abusuafoɔ no yɛnka biribi nkyerɛ abusuafoɔ. Abusuafoɔ no gye no sɛ abusuafie ɛnyɛ wo nko ara deɛ ɔka ho enti wo daa de ama wo ne mu yɛ anyi sɛ ɛne ɛbɔ ɔno ka dua ɛho wano ka dua ɛho no Ɛ oh ɛnyɛ ɛno na wano meka ka deɛ sɛ. ɛnyɛ wo deɛ ɛbɔ ɔno ka. Ma menfa ɛɛ me frɛfoɔ yi. Hello? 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 Yɛagye oo. Tete driver. Mpakyɛw Adaama sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Yɛda ase sɛ nnɛ yɛ kyɛn nnora. Tete driver yɛtie wo. Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ paa. Ebi ma ha da. Ɛnyɛ easy koraa. Okay. Ɛna sɛ ato deɛ ɛnwono nti ɔmo ntumi ɛnni deɛ ɛnwono. den deɛ ɛno but nti na ɛma nyamesom yɛ den no. Nyamesom a ɔnyɛ nyame a. Ah! Ɔtuu koraa ɔsɛ agya anɔpa mo sɔɔ mo deɛ na mo atwe nko ahwɛ no mo awa na agya na ho te sɛ na mo kɔ mmaa bi saa na ɔsɛ ɔmo yɛ no. Okay. Ah ah wo bie kura mo ma agya agya na ho te sɛ ɔka sɛ ya. About. Sɛ obi akɔ bed. Ah saa saa mo na bɛtumi de aboa apart from that deɛ. Ɔna ɔna hɔ no. Ayi. Meda ase tete driver nhyira wo. Abusuafoɔ ɛɛ wo nso wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba ɛɛ sɛdeɛ tete driver ɛyɛ no. 0594212823 0594212823 ɛɛ yɛdi nkɔmmɔ still na wofrɛ a Yɛbɛfa wo na wo nso woakyerɛ w'adwen. Deɛn na woka akyerɛ abusua yie? Ɛɛ na afei no nso so no papa no wayɛ mfomsoɔ, wobɛtu no fo sɛn? Ɛyere ne mma no nso so deɛn na woka kyerɛ wɔn? Na yɛnkɔ ɛ. Ɔfa na wokasa. Ɛɛ. Ansa na tete koraa wakaeɛ no, ne kwan so. Oh, Wo wohu kwan no sɛ. akyea no. Ɔdze apete asɔr yi, sɛ ɔfrɛ twi w'abo a, abɔfra nyɛ dɛ mpa do. Tɔt ase. Okay. Nti sɛ ebi a aduro no, akɔ akodu akosua so ɔnyɛ ɔrɔ ayi, sɛ blade sɛ ɔpan ne kɔn baabi. Okay. Tɔt ase. Nti ebi a odi dɛ no, kɔ akɔto abɛ no so wɔ. Nti naa sɛ ɔba no ɔtɔ ɔfa mɔni o na akɔ baabi. Sɛ aduane kakra na ɔwɔ a, ɔfa gye ebi ni hɔ a ɛnyɛ ɛnhyɛ. Na mmom sɛ abusuapanyin no a ɔfa na wakɔsoɛ ne nsi a ɛno yɛka ne ho asɛm no, baabi a mpanyinfo no akyekyere no ɔno na ɛyɛ dɛ. Egyaa no. Ɛna anim yɛ ɔnsan fa papa no yɛ dɛ nkɔ no nkɔwu fie hɔ. Ɔmfa no nkɔma ne yere ne ne. No nkɔwu fie hɔ titiatitia. Ɛyɛ asɛm o. Authentic mama. Bɛfia. Ɛyɛ sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, mfomsoɔ no deɛ ɛnyɛ aba. Akɔyɛ sɛ da biara yɛbu bɛ bi sɛ yɛse akwadaa no nkɔ sum no ano so wakɔ. Yɛka da biara sɛ woware a, ɛwɔ sɛ ɛnyɛ wo yere ne wo mma nko ara, ɛwɔ mu sɛ wɔn na wobɛware wɔn abɛyɛ w'abusua deɛ, but ɛwɔ sɛ abusua kɛseɛ no so w'ani kɔ. Ba papa yi, wanyɛ sotie. Mfomsoɔ no aba. Nti seesei afotuo bɛn na anaa deɛn na yɛreka akyerɛ abusua no sɛ wɔbɛhu papa yi mmɔbɔ kakra na agya, mmoa bi wɔ hɔnom a wɔatumi de aboa na biribiara nso atumi ayɛ kama? Ɔbaa fie a, medaa so nsɛ mekasa. Medii kan kaa sɛ abusua no ntam papa no nkɔma ɔbaa no na ɔbaa no nhwɛ no. Sama ɔbaa no nso se ɛɛ wei sei no ɛɛ yɛka yɛka no nso no ɛɛ papa no nso kyerɛ sɛ ya ɛɛ ɔbaa no deɛ ase deɛ wayɛ no seesei ara no na ama n'asɛm nyɛ dɛ ɛnyɛ dɛ yadeɛ no bɔɔ no akyɛ ɔbaa no wɔse ɔbaa no ayɛ biaa ɔbaa no ako biaa. Ɛɛ ase ɔbaa no se wabrɛ nti na wata. Ɔbaa fie mentwa w'ano o. Etire ntee a nnya akyɛ soa. First no a na sika no hɔ na na mu die na wanka sɛ madi sika no aduru baabi nti mayɛ dɛn mablɛ. Daabi kɔ na w'abusuafoɔ nyɛ dɛn nkɔdi bi. Ɛnokorɛ deɛ ɛyɛ baako o. Ɛnokorɛ yɛ baako nanso Yɛbɛsrɛ abusua no, yɛbɛsrɛ sɛ asɛm a ɛden na yɛde ba kama me dwumadie so na yɛn nso so agya yɛatena ase na yɛaka bi ayɛ dɛn ama nipa no. Mpanimfoɔ nso se deɛ wɔmia na yɛka bi yɛ dɛn ɛma no. Obi mia yɛn nka bi ma ɛsiane sɛ papa no amia nti abusua no yɛsrɛ wɔn mu Ɔmo nhu no mmɔbɔ na ɔmo nyɛ no. Ɛdeɛ nka ɛsɛ sɛ day bia nipa didi mprɛnsa na agya ɔmo ma no mienu bi anɔpa na ɔma no anwummerɛ a sɛ na agya ɔde atenatena hɔ saa kɔpem berɛ a ɔdomankoma bɛto ne nsa ayɛ dɛ afrɛ nti wei deɛ abusua panyini dwaatoa abɛsi ɛɛ kama me dwumadie mpanimfoɔ yi so deɛ abɛduru yɛ so yɛ so yɛ deɛ yɛsrɛ yɛsrɛ ɔmo nte aseɛ ma papa no na mmom Me deɛ deɛ meka ne sɛ mmarima mfa ntu wɔn ho fo. Sɛ yɛ adeɛ a sika no bi nni hɔ a nti nka wogye di sɛ nka ɔbaa no nka ɔbɛyɛ saa anaa? Daabi o. Sɛn a wɔyɛ saa na kyerɛ sɛ nka wonni bi a nka nyɛ adeɛ mpo sɛ ɔbɛpɛ wo. Nka wɔmpɛ wo mpo ɛna nka ɔno abɛwo baako mmienu mmiɛnsa nnan o sɛ sɛn na moayɛ dɛn moawo no ɛna papa no nso wanya ne mma no abroad wɔn nyinaa kɔ sukuu. Aso na mma mma no nso so wɔ asodie? Mma no wɔ asodie nti me deɛ deɛ mɛsrɛ abusua ne sɛ yɛbɛsrɛ wɔn mu mo nhwɛ nkyɛnkyɛn na wɔn deɛ wɔn nhwɛ papa no ara na agya yɛ dɛ yi ara. a ɔbrɛ watwa owuo. Ɛyɛ dɛ yi ara deɛ wɔduaeɛ no so na wɔyɛ dɛ wɔretwa no. Enti wɔntwa no na mekae sɛ ɛsɛ ɔdidi mprɛnsa a, momma no mmienu. Anɔpa mokɔtɔ koko three cedi bi brɛ no a, na kyerɛ sɛ anwummerɛ no, agya wɔnya borɔdeɛ ampesie ba, borɔdeɛ koraa no ɛho ayɛ den. Monya bankye ampesie bi na agya, na moayɛ no kama kama na wayɛ dɛ wadi na wahunu sɛ Deɛ wɔduaeɛ no na wɔretwa. Okay meda ase authentic mama no no abusuafoɔ yɛgu so aa 0594212823 0594212823 0594212823 wo nso wobɛtumi afrɛ na wo nso so no w'adwenkyerɛ a ɛɛ wo nso wode bɛba no ɛɛ wobɛsrɛ abusua no sɛn sɛ ɛɛ papa yi wɔn mmoa no kwan bɛɛ so. Papa no nso so no yɛbɛtu no fo, yɛtu no fo nti na waka biribi akyerɛ no. Ne yere ne mma no nso so no ɛɛ deɛn na wowɔ ka kyerɛ wɔn? Nti wofrɛ a na wo nso so waka bi afa ho. 0594 21 28 23 General, Abɛfia. Wo nso so deɛn na woseɛ ɛka kyerɛ abusua no? Abusua no ɛnyɛ aba awie nti mɛka ne sɛ ɔmo ɔmo mmoa ɔmo de hyeɛ no no ɛɛ taa si ɛnyɛ nɛ nkwa na ɛde ne si asɛm ba deɛ deɛ a ɛsɛ kuntun hwɛ ne nkyi na ɛyɛ dɛn fine nti fa no sɛ kɔ ne sika na ɛbaa yɛ bi a ka mmɛgye ano nka sɛ bi a wa wa kontu waba mo nya nti ɔde haw aba wo sɛ ɔyɛ asoɔden deɛ nanso at least ɛɛ yɛsrɛ ɔmo ɔmo nso na nokorɛ sɛ nsanwadeɛ ba a. Na sɛ Nyankopɔn to nsa frɛ papa no a, wɔbɛgye. Nti wɔn nhwɛ na so. Na mebisa mpo sɛ, na moyɛ sei no, owu a, sɛ nkwa na ayi o? Ɛna abusuapanyin afira ntoma. Ɛɛ, abusuapanyin, wo ntoma a ɛhyɛ ayi mu a wonyii da no. Wɔn deɛ kamfa agye mu kamakama paa. Ɛna wobɛyie. Aka ne kyaakyaa so na ayɛ sɛ. Ɛyɛ asɛm o. Na waba aba abɛgye nsa. Ɔde baba bɛfie a, mekra makɔ. Ɛɛ, obi retwɛn me baabi paa, mankɔ a, but me nua bi ɔwɔ ɛɛ Ɔmanba TV. Ɛyɛ International Creators. Okay. Ɔyɛ program bi. Ɛɛ yɛn nyinaa yɛn ka obi kɔ ba wɔn anim. Ɛɛ Kabodi Life Worship. Okay. Kabodi Life Worship amboa ɛɛ on the 24th of this month yi a ɛna ɛba so. Ɔwɔ Kurofum Tafo. Ɔwɔ adjacent ɛɛ Kurofum worship base na ɔna wana ɛyɛ International Creators ɔyɛ program fɛn sɛ Kabodi Life Worship. 24th na mboa Sunday wia yi week na biribi ɛbɛyɛ kama nti sɛ obi aba na nyɛ fɛ pia mekra ho. Yoo General medase Nyame onhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse paa abusuafoɔ General ɛno no ɛka ma me dwumadie waso gu so a wotie no yɛnkɔ na yɛnkɔ fa yɛ advert a advert a ɛtɔ so mienu yeah nti Twoma Mugabe. Mafia. Yɛ yɛntoa so. Na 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 yɛtoa so sɛ. Okay. Yɛtoa so biribiara tumi ayɛ kama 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 paa. Ebi wɔ hɔ bɔhyɛ ba phones and electricals. Bɔhyɛ ba phones electricals sɛ menka nkyerɛ wo sɛ bɔ mmɔden a na bɛgye phone ahodoɔ bi a wopɛ biara ɛne ho accessories nyinaa bɔ mmɔden ara bra na bɛgye bi. Saa nso na electricals no nyinaa nso ɔwɔ bi wɔ n'asoɛeɛ, TV, decoder, blender, speakers, power bank, ceiling fan, standing fan, mepakyɛw deɛ yɛhyɛ remote control nyinaa no. Bɔhyɛ ba phones, electricals, wobenya bi wɔ hɔ. Brand kettles, rice cooker, wallpapers, bulbs, ring light, cables, ne nea ɛkeka ho nyinaa no, ne nyinaa yɛ bɔhyɛ ba phones and electricals. Mepakyɛw, Nkaeɛ, n'asoɛeɛ no yɛ mmiɛnsa. Nkaeɛ, opposite Goil filling station hɔ nom a, aborosan na ne di nhwɛanim no, down floor, ɛhɔ na wobɛhu bɔhyɛ ba phones and electricals. Saa ara nso na ɛɛ wode w'ani akyerɛ Nkaeɛ panyin kwan so no a wokɔ no, ɛhɔ nso shop kamakama paa nso wɔ hɔ. Saa nso na Circle One, baabi a na mmeranteɛ no tena nso so to dame ne ɔware no, ɛhɔ nso wobɛhu Bɔsɛba Phones and Electricals. Frɛ the CEO no, Mister Yeboah, International Man, 0557 3141 76, 0557 3141 76, na biribiara ayɛ kama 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 paa. Main Guide Enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ na Guadaroma wopɛ liquid soap, power zone, Dettol, Savlon ahodoɔ nyinaa na wode adi dwuma wɔ wo fie a, mepakyɛw, Bra na bɛgye papa paa no bi wɔ Midgard Enterprise ɔmo asoɛeɛ. Mepakyɛw institutions sɛ ɔmo yɛ schools, eh, hospitals, eh, hotels, restaurant ahodoɔ no nyinaa mepakyɛw momma na mommɛgye bi na momfa nkɔ siesie hɔ na hɔ nyɛ kama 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 paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara ɛbɛsi akɔ nkan pa ɛde ama. Mepakyɛw wowɔ fie na wonni adwuma yɛ nso a mepakyɛw bra na yɛmmɔ yɛnhyɛ wo dwa na wo nso nya mfasoɔ na ɛfa gu wo bɔtɔ mu. Mepakyɛw Midgard wɔ Afɛre Community Hospital hɔ nom a, wobɛtumi afrɛ mpanimfoɔ wɔ 0241 51 2362, 0241 51 2362. Wofrɛ Midguide Enterprise a, wɔbɛgye wo so na wɔatumi aboa wo. Lupat Enterprise, sɛ menka nkyerɛ wo sɛ woyɛ obi na wopɛ sɛ wobue provision shop anaasɛ woabue dada na ɛmu nneɛma nyinaa sa a, bɔ mmɔden ara bra na soɛeɛ. Ɔbɛbɔ mmɔden paa na wahyɛ mu ma de ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso wobɛtumi anya mfasoɔ paa na wo nso woatumi de bi ahwɛ abusua. Mepakyɛw, Lepat se menka nkyerɛ wo sɛ bra na bɛgye ɛmo, anwa, mepakyɛw, sɛ ɛyɛ one litre, 25 litres, mepakyɛw, drinks ahodoɔ nyinaa, ɛwɔ Fanta, Coke, Malt, Tampico, Fruteli, ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa, biscuit ahodoɔ nyinaa, saa nso na milk ahodoɔ nyinaa ɔwɔ bi wɔ n'asoɛeɛ, sardine, mackerel, spaghetti, Milo, diapers, nkwadaa ne mpanin deɛ, ne nyinaa ebi wɔ hɔ, nsamena deɛ, ee, ne yɛ nka koraa, sɛ dodoɔ a wopɛ biara, ɛne. Ɛyɛ type a wohwehwɛ biara no Repat bɛma wo bi. Ɔwɔ Nkareɛ, Kumasi lorry station hɔ nom a, ɛhɔ na bɛhu Repat. Frɛ Ɔsɔfo Maame ɛwɔ 0592 092 483, 0592 092 483. Wofrɛ Sɔfo Maame a, Madam Patricia ɔbɛgye wo so na wɔne wo adi nkɔmmɔ paa na woatumi aboa na biribiara akɔ nkan de ama wo. Afɔre Community Hospital, ah hospital gyee ketewa. Yee hospital na emu adɔktafoɔ ne nɛɛsefoɔ mo anim te sei Monday to Sunday Adwuada kɔpem Kwasiada na hospital yi ɛyɛ adwuma mepakyɛw bɔ mmɔden ara bra antenatal no woba a yɛbɛgye eye clinic yɛbɛhwɛ wo ma ho atɔ wo dental wo dodom se no ɛwɔ sɛ yɛtu a yɛbɛtu ɛwɔ sɛ yɛma wo dɛ bɛma wo aduro mepakyɛw w'awodan mu na emu asi bra na yɛnhoro mu ma wo wosɔre na nsewa nso de abɛgu wo honam ani prekesee woba Afɛre Community Hospital yɛbɛboa wo corporate service mekyɛ ankorankorɛ deɛ na ɛkura wo sɛ yɛ premier Acacia NHIS deɛ ɛka ho nyinaa no woba yɛbɛgye na yɛahwɛ wo. Yareɛ biara a ɛkɔ ankɔ biara nso no, woba a yɛbɛgye na yɛatu aseɛ na yɛahwɛ wo kama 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 paa de ama. General OPD nso, yɛaso yɛyɛ bi wate. Bɔ mmɔden ara bra Afari Community Hospital na yɛmmoa wo na yareɛ biara yɛntu aseɛ mfa mfa ma wo. Mma yareɛ no mfa wo nkɔ owuo. Frɛ mpanimfoɔ wɔ 0240 17 65 02, 0240 65 0240 17 65 02. Frɛ mpanimfoɔ na wɔnyɛ wo so. Agyapa Tiles Agyapa Plaza sɛ menka nkyerɛ wo sɛ mepakyɛw, wo fie no a wɔasi awie no, emu tiles toɔ no, bɛn aso yɛ, yɛbɛma wo bi. Ɛyɛ sizes, ɛsan nso gu ahodoɔ. Ɛyɛ 40 by 40, ɛwɔ rustic, ɛwɔ polish, deɛ wopɛ biara. Maka akyerɛ wo dada, wall tiles 25 by 40 no, yɛn nko ara yɛn nso yɛyɛ ɛna wobɛnya bi atɔ. Mepakyɛw, 30 by 30 bathroom no, yɛaso yɛyɛ, wobɛ, yɛbɛma wo bi paa. Mepakyɛw, shower set, tap, sink, mirror, basin with cabinet, doors, keys, handles, chemicals no, strips ahodoɔ nyinaa, woba Agyapa Tiles, Agyapa Plaza ama yɛaboa wo na biribiara atumi akɔ nkan paa de ama wo. Mepakyɛw, WCs no, base one no, bra yɛaso yɛyɛ na yɛma wo bi, wate. Saa na jacuzzi no, woba nso a new one aba no, yɛ ama wo bi na wode akɔ ofie. Afɛre, ɛhɔ na yɛdi, yɛbutu a yɛdi adwuma. Kɔ bea Community Hospital no wɔ no, woba a wobɛhu yɛn na yɛatumi aboa wo. Frɛ mpanimfoɔ anaasɛ Manager Joe, 0552 95 3440, 0552 95 3440. Wofrɛ Manager Joe a, ɔbɛgye wo so na watumi aboa wo. Ok Mugabe ma menfa number no nto dwa biom na ɔsan atoa so. Abusuafoɔ yɛnsɔre yɛda so te nkonya mu kɔpem sɛ ɛdu mienu bɛbɔ no deɛ mepakyɛw yɛnya nsɔre nti wobɛtumi afrɛ nkɔmmɔ a yɛdie ɛyɛ papa a wakɔ aware a ɔno Wakɔdi ne yere ne ne mma akyi nko ara, kyerɛ sɛ, wammoa n'abusuafoɔ kwan biara soɔ. Mmere wayare a, ne yere ne ne mma atam no abɛto abusua sɛ, Abusuafoɔ, mongye, mo na mode hyeɛ, yɛ deɛ, ɛɛ, yɛbɛsɔ gya, yɛanhwɛ nkwa, yɛahwɛ no biara, yɛabrɛ, enti no, mo nso mongye. Abusua no nso kyerɛ sɛ, wonya osika, nyɛ yɛne wo na ɛdiiɛ, enti ɛdan no deɛ, yɛne wo dea, yɛbɛma wo baako adan, but sɛ yɛbɛfiri w'aduanedie mu ne, kyerɛ sɛ, w'ayaresa mu deɛ, yɛntumi mmoa wo wɔ kwan biara so. Ɛno ho nkɔmmɔ na nnɛ yɛdii wɔ Ka Ma Me dwumadie so. Berɛ aso sɛ wo nso so no, wowɔ mmoa, adwenkyerɛ biara wɔ ho a wobɛtumi afrɛ de aba 0594 212823, 0594 212823 anaa wobɛtumi ajoine yɛ wɔ YouTube na wo nso so woahu deɛ yɛreka yi sɛdeɛ ɛsi teɛ. YouTube no yɛ Katakyie FM TV, Katakyie FM TV na wo nso so Wa join yɛ na biribiara nso atumi ayɛ kama. Mugabe Ɔbɛfia toa so fa ma na me a. mede wo mede wo ekɔpie mu obi ba JK Papen restaurant ɔse yɛ mmra na yɛmmɛdidi ɛha awia abɔ yɛkɔdi fufuo mu Ok ti ma banku me nfa ɛha frɛ no ɔfrɛfo yi. fine. Hallo Hello. Good afternoon everyone. Afternoon me dɔfo pa. Pakyɛ wo din? Bobisco nkasa firi mu. Bobisco. Yeah. Hey, me te wo nka akyɛ. Eh, me te wo nka akyɛ paa. Okay. Yo. Okay. Bobisco yɛ tie. Yeah. Maybe eh no me. Eh, deɛ me sɛ papa. Eh, deɛ ano no no na. Eh, bi so bi so bi. Ayi mistake paa no sa. Mm. Ok, yɛda ase Bobisco. Nyame nhyira wo paa sɛ wo so woakyerɛ w'adwen wɔ dwumadie yɛ so. 0594212823 wobɛtumi aba so bi. 0594212823 0594212823 wo nso frɛ na bra na yɛnni nkɔmmɔ. Fa w'adwenkyerɛ bra, ɛno ne yɛbɛka abɔ mu na biribiara nso atumi ayɛ kama. Anaa bɛ joine wɔ YouTube no so na biribiara atumi ayɛ kama. Mugabe. Ɔbɛfrɛ no na meka nti obi ba JK Pap and Resto pɛ hɔ na ɛkɔdidie. Okay. Me deɛ fufuo banku mu tua bɛteɛ no. Maame deɛ ana bɔde bɔde apese ne palava sauce no. Wopɛ paa o. Ɛhɔ nso na akɔ abɛnya papa paa. Ɛnɛ bɔɔdeɛ ho ɔden nso obi ba JK deɛ sɛ he na ɔkɔfa ne bɔɔdeɛ no fie o. Ɛhɔ no deɛ ɛyɛ very necessary paa. Okay. Very necessary. Mede wo wuram wɔ Agyapa Beauty Salon. Mepakyɛw mmaa no mekamfo de ama wɔn. Agyapa Beauty Salon mepakyɛw wɔn bɛyɛ fɛ a ne nyinaa yɛ salon baako pɛ. Ɛyɛ Agyapa Beauty Salon. Ɛno na mekamfo de ama yɛn nuanom mmaa no. Ɔbaa bi ahoɔfɛ yɛ ne tirinwi. W'animuonyam yɛ wo tirinwi. Nti wobɛyɛ wo ti deɛ a ɛmfa nsan Agyapa Beauty Salon ho. Mepakyɛw wɔn wɔ Afɛre. Wɔn ne Katakyie 90.9 FM no wɔ Abrosan kuro no mu. Bɔ mmɔden ara bra. Home service yɛbɛyɛ ama wo. Frɛ yɛn 0554 389308, 0554 389308. Frɛ yɛn na yɛmmoa wo. Mede wuram wɔ Big Joe Enterprise asoɛeɛ. Big Joe se bɔ mmɔden ara bra. Wo phone ekura wo no a asɛe no, ae deɛ ani abɔ deɛ lock da so no, wode ba a wɔyi ama wo na wɔayɛ no kamakama paa de ama wo. Mepakyɛw phone no ne ɛho mpemprandeɛ nyinaa, mekyerɛ accessories no ne nyinaa ebi wɔ hɔ. Sɛ ɛyɛ charger, earpiece, earpods, screen protectors na wopɛ a, Wo ba a ɔbɛma wo mepakyɛw woyɛ obi nso na wo phone a okura wo no wopɛ ho screen atɔ a woba Big Joe a ɔbɛbɔ mmɔden ama obi atɔ. Big Joe wɔ asoɛeɛ no ɛyɛ mmiɛnsa ɛɛ Abuakwa Total filling station hɔ ɛhɔ wobɛhu no saa nso na Kunsu Zongo junction ɛhɔ nso wobɛhu no Ɛhwɛ Akwanta ɛhɔ nso Big Joe ɛwɔ hɔ mepakyɛw frɛ no 0245 79 4556 0245 75 54 56 wofrɛ no a ɔbɛgye wo so na ɔne wo adi nkɔmmɔ paa. Ɔbɛfrɛ me wuram wɔ full time recruitment and travel consult foɔ Adaroma. Ɛɛ wɔn nso wɔn yɛ tu kwan na ɛkɔ amanɔne. Ɛhɛn yɛkɔ Albania, Australia, Canada, Germany, Luxembourg, Japan, China ɛhɔ nyinaa yɛkɔ akɔyɛ adwuma. Okay. Ɛno nti mesrɛ akɔntuo wɔ yɛ mmaa ne mmarima. Bɔ mmɔden abira no fa ho gye Italy, Portugal, Serbia. Yɛde wo rekɔ, ahaa, wo deɛ wo nsa bɛka, bɔ mmɔden ara bra, wo nso bɛyɛ bɔga, bɔga ho nyɛ yi sɛ n'adamfo, ɔbaa bonso kura pure water, mepakyɛw bɔ mmɔden ara bra, Wei Okay. akyi akwan wɔ Sofo line, yɛne Yeah. Boss Angel Academy foɔ no na ɛdi animhwɛ, bɔ mmɔden ara frɛ yɛn 0536 78913, 0536 786913, Ɔhene Solomon bɛgye wo so, na Okay. wɔne wo adi nkɔmmɔ na biribiara ayɛ kama paa. Yeah. Na Ɔbɛfia, wo se papa no wayɛ dɛn? Hmm, ɛyɛ asɛm o. Eh, mmarima no, edu baabi a moware a moma kyɛ sɛ ɛyɛ a na wɔn se mmaa no ɛna ɛyɛ a moyɛ mmarima o. Baako koraa wɔantumi anhwɛ na ne maame ne ne papa koraa ɔso wɔhwɛ wɔn sɛn. Ɔno ara se ɔkwan a ɔfaa so hwɛɛ ne maame ne ne papa. Mhm. Ae, saa pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ dwo nti wo deɛ yɛnka ne saa. Saa. Mhm. Anka ɔmo nyɛ no dɛn? Na ada adwenbɔne wɔ tiri mu sa. Bɔ ɔmo nyɛ no dɛn? Tiri mu ɔden paa. Ɛyɛ asɛm o. Okay, wo mo Gabi. Abusuafoɔ, sɛdeɛ ɛberɛ no esi ɛkorɔ no, ɛberɛ no ɛyɛ aso. Nanso so no, Eh still na woyɛ ward a ebi a na woatumi abɔ awuram na yɛafa wo ɛka sima no nkron nti no um, ma menkɔ ɔfa ɔwɛnfoɔ hɔ nom ɛ na n'asɛm kakra ɔbɛka atwa toɔ ɔkaa na ɔde ne nkyea asɔ so na kyerɛ sɛ yɛpɔn baa no no ɔfa mm, yɛtie o saa pɛpɛɛpɛ eh ɛnyɛ easy o. Kakra a mɛka atwa toɔ ne sɛ, nnipa biara a ɔbɛsi so wɔ asase so biara no, hwɛ w'anammɔntuo, wo ntotoeɛ, wo kasa yie, ɛkwan a wobɛfa so ne wo fiefoɔ adi nkutaho, communication no yɛ kama paa. Ne nyinaa boa ma daakye biara no, sɛ asase yi wo mma a, ɔsoro bɛpagya wo. Wa ɛɛ wakɔtena ɔbaa fie anaasɛ na ɔbaa no abɔ bra moasi fi ɛna wo deɛ wohwɛ wo ɛɛ kan sɛ wo yere Wo yere ne wo mma nko ara. Wo ne wo nsew no. Wo wo nua baa bi ba pɛ ɛsɛ yi wo nua baa bayifoɔ no ɔna ɛba no. Mmeranteɛ no mohwɛ ni o. Ɔwɔ deɛ ɛnɛ yɛakɔ akɔ wie. Ɛnɛ deɛ akɔ wie no no. Ɛna sɛ woyɛ bɛrima paa soso na wasi so a wokɔ wo ba no bɛba ne ayɛ w'aduane. Yɛ ataa ne wo yere ne di. Yɛ ataa ne wo yere. Na wo ne ne didi a ɛdeɛ ne wei se. Sɛ kun na okun a ɔmo kura ne nyina ɛkɔ. Sɛ aduro na wɔde rema wo so a, na w'adwene bɛba ne so a, wo ne nkwadaa no nyinaa na wɔsɛe no. Kakra a mɛka no, kyerɛ tiefoɔ nyinaa, Nyame nhyira obiara. Ok, medaase bebree. Abusuafoɔ fa awɛmfoɔ ba nso so ɛno no. Asɛm ato wo tenten mama. Ok, uh, wogu so a woretie Kama Me dwumadie ɛwɔ Katakyie 90.9. Dwumadie yi, eh, yɛdi ne fie ha da biara da berɛ a nondu abɔ kɔpem sɛ eh, du mmienu bɛbɔ na yɛasɔ so. Na hyɛ no nso sɛ w'asɛm a ayere wo soɔ na woka ma wo ho a ɛnyɛ yie no, na kyerɛ sɛ wode ba a na yɛaboa wo na biribiara nso so atumi ayɛ kama. Enti sɛ wowɔ case biara na wopɛ sɛ wode ba na ka ma me yɛka bi de ma wo a, number a wobɛfrɛ yɛ 0248 57 70 65, 0248 57 70 65. Wowɔ mmoa biara so sɛ wotɔn biribi na biribi na apɛ dawuro dawuro mfa mma wo na wo nso wosɔ yɛn asene mu kakra. Ɛno nso yɛ 028 57 70 65. Authentic Mama, eh, yɛrekɔ ano no nti w'asɛm a ɛtwa toɔ. Ah, ɔbaa fie a, wei deɛ, deɛ mɛka ara ne sɛ wei deɛ abusua no yɛdwa ato a. Okay, yeah. Wɔn nsosɔ ne mu saa. Fa saa. dawuro ma yɛbɛkɔ wɔn Nti sɛdeɛ nka wɔdidi mprɛnsa no, Wɔnyɛ wɔnyɛ ne ne tu. mmienu. Wei koraa na kyerɛ sɛ ne ti koraa yɛ yie. Adeɛ baako koraa bɛto a. Wɔnyɛ ne mmienu Nkwadaa mmienu. koraa a yɛnenam wei nnɛ, saa adidie mmiɛnsa no koraa no, wokɔfa no. Saa, saa nti wobɛyɛ ne dɛn? Yɛmfa bɔne ntua bɔne so ka. Okay, Ɛno mate nti a, mama. abusua no, wei deɛ wɔn nhyehyɛe Adɛn na na wɔtwe biara. wonka sɛ yɛmfa ne nsa nkɔ baabi a na ɔteɛ no? Ɛno bɛboa kyerɛ sɛ wobɛtena abusua Ɔfa fie. nipa no se, ɔbaa no se, ɔngye no, wabrɛ. Aku no so a wobɛyɛ ne dɛn? Ɛno no bɛyɛ akyerɛ sɛ wode no agu fie hɔ. Ɛnyɛ ɔfaase o. Ɛnyɛ ɔfaase. Ɛtɔ da bi a, menka deɛ nyɛ kakra mforo. Na sɛ ɔfa asɛm yi ba a yɛyɛ yɛaka ha aka ha ɛna kuntuutu nya yɛn nti ara na ɛkɔ. Nti ɛsɛ ma ne nsuo o. Bɛrima no yie o. Bɛrima no yie o. Sɛ sɛ bɛrima no nsuo adeɛ a ɛna akɔ asɛ bi abusua kɔ pɛ agyapadeɛ. Ɔnkɔ no nkɔ ngu hɔ. Nti sɛ owu a na wɔde no abrɛ abusua no deɛ mo Owu a ah. Efunu no deɛ mo bɛgye. Abusua no efunu no ɛtɔn na ɔyi sika. Ah ɛno deɛ ɔde ma wo fine. Ma ɛɛ. Ɛno deɛ mo bɛyɛ ayi. Mɛpɛ sɛ maame no boa akra ɛɛ papa no boa akra nka mfomsoɔ biara nni mu. Boa na wɔammoa abusua na ama maame no n'asɛm nkɔyɛ de o. Sɛ nka wɔboa abusuafoɔ a nka maame no because sɛ mo dehyeɛ me ma me bɛwaree mahwɛ ne biara na ɛnyɛ yie na mede brɛ sɛ abusuafoɔ montoa so a sɛ nka ɔyɛ nwa ma abusua no bi dii deɛ a nka mfomsoɔ biara nni mu. Wate aseɛ okay. Atlantic mama wɔ nkyea bi a de bɛtwa to anaa? Mekyia abusuafoɔ nyinaa, mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Ok, yɛda ase. Abusuafoɔ eh, yɛ berɛ no ayɛ ɛbe nti ɛsɛ sɛ yɛ soɔsoɔ na dwumadie nkaeɛ nyinaa nso bɛ to ase de ma woɔ. Na mepaakyɛw dwumadie yi yɛse foundation, kama me foundation, adaworoma, ɛse wonsom wonsom ɔne nnipa. Eh, yɛafa ato yɛ ho so. Sɛ yɛn nuanom a, ebi wɔ hɔnom a wonam street no so a, eh, obi ka n'asɛm de kyerɛ wo a, na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ nipa no ɔbɔ bra bi anaa ɔyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ ne pɛ nanso so no ɛnyɛ aba no saa. Wotumi hu sɛ wonya biribi kakra na wode sɔpɔte nipa no a, biribi wɔ hɔnom koraa no wɔyɛ na ɛmmoa ɔman no a, ebia wɔbɛtumi agyae na biribiara nso ayɛ kama. Yɛn nuanom, yɛn mma nketewa, ne kyerɛ sɛ wɔn a wɔaka nso so a yɛkɔ nyanka fie nso so a wɔwɔ hɔnom no nso so no, ɛyɛ a na ɛno nso akɔyɛ nsɛm pii. Na dua fie, obi wɔ hɔ a yɛka sɛ ɛɛ wɔn a wɔda prison a, wɔnim sɛ sɛbi obi a ɔda prison biara na ɛyɛ nipa bɔne. Ebi yɛ asiane, ebi yɛ amaneɛ ne kyerɛ sɛ ɛɛ nkrabea sɛdeɛ ɛteɛ no no. Nti na saa nnipa no no, yɛboa wɔn, yɛnya biribi kakra ne yɛkɔma obi, kyerɛ sɛ torɔ ne se me ho kyere me, woammoa me, da afiase, woammɛhwɛ me ne deɛ ɛkeka ho no. Nti sɛ moboa yɛn no ma daworo ma yɛnya biribi kakra, ɛnyɛ sika afa mu nko ara, ɛɛ wonya sika na woboa yɛn a yɛbɛsɔ mu, aduane woboa yɛn a yɛbɛsɔ mu. Ɛnkyɛ na afe yi bɛkɔ awieɛ deɛ, nka mo adaworo ma ɛɛ moboa yɛ saa kwan no so na ɛnkɔpem sɛ afe yi nkɔ n'awieɛ na yɛnya biribi kakra na yɛtumi de ma saa nkorɔfoɔ yi a, I think sɛ ne nyinaa ka Nyame dwuma no ho. Nti Madaroma Wowɔ mmoa bi saa a, number a wode wo mmoa bɛfa so anaa wobɛfrɛ na biribiara ni a yɛakasa yɛ 0248 57 70 65, 0248 57 70 65. Frɛ na yɛnni nkɔmmɔ. Wowɔ case biara so a, saa number no ara na wobɛfrɛ, 0248 57 70 65. Saa berɛ deɛ yɛbɛsɔɔ so na A1 nso so de lunch time no nso de abɛsom wo. Wote ɔfa awɛmfoɔ ba nka, Authentic Mama, Sɛ Ishak ɛna Apostle General wotee ne nka. Mugabe me producer no no ɔbɔ adwuma yie paa, ɛna afei nso so n'asɛe Kineben ɔno nso so de yɛ kɔ social media no so ma dwumadie atwa guo hɔ. Din a megye soɔ, Ɔbaa Afia Sɛɛwa Ampaafo bracket so. Nyame yɛ adom a, ɔkyena da nso yɛbɛhyira, yɛbɛhyia. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse.